foforo kura na aba beto se sa kam no abeto ho no ne pepa be ye den papa na sabi abansesa na aban foforo banso a eno nso be ye sunsumabo atwetwere foforo na wo beba ne bo na sansem ya ne wo biebie so no wonya adaje kwamra no mpa in-law eno wone sompa kase ene di sankomo yi. What happened to her has an effect of saying that she never existed as a chief justice. Ask anybody, such kinds of removal has the effect. And indeed, I was at the Supreme Court at the conference room of the Chief Justice, and I saw all the justices' pictures on the wall, and her picture was missing. That has the effect of what has happened to her. Anya sabokatwa say ejina de ntia woka say wonya adaje ko Supreme Court empanimfu abedi dibi ko nyina obi amfo ne de da ho mfia wodi di so onom ne ade nanso ma me tokuno na ne de enim ni nyina ye de esi ye ne nti amasese ne mfo ne kura wo mapepa e de free se waba be Supreme Court George no ho Meka wasana na KJC Company Limited and Opano Siankasiebo and Wasugusu Awuchi Free Sompa 106.5 FM Accra. Na yet was President Imani Ghana, Oran Franklin Kujo, no China June, Ediafa Honorable Alan Kwajoche Martin, the UP Party, our Diabano. Was this a UP Party, Nibetimi Jana Nanswa, the Ghana forEnimuno, Yefrebi Enterprise Development. I know Ankran Manasa Entrepreneurship, no, now Oyobia, now Odomusuka, no Bohu Dawuru. It is an UP Party, a chance free ho. One more chance free ho. Ni Ghana for be fan serious and as we benya baby agina e wo Ghana monyo semu na wo ye no to ho no kofa bibi fufuro bi ani emfa kra na mom de be fa ma no ne se wo bi anim se Honorable Alan Kwajoche Martin eba entrepreneurship development se ankrankra bi wo munwuma no a wa bin wo mu ankasa ene no no obo ho dawura na Ghana fo enim no enti won konachi efise sankofa ye nchi okofa ba eno na betimi abo no na the UP party no ye hu se de omudi banie de dance omudi banie efise wo ma amfa bibi If Alan could reorient his message about building business, not Alan Cash, by the way, of course, Cash must be expressing different things, but could express himself in those terms and say, look, I am here for you, the ordinary person. I'm here to give you the opportunity, teach you the skills to be able to save a little more, while I actually fight the Leviathan, which is the big government in the room. If Alan takes that and says, look, I want to be the enterprise guy, the last mile guy, and I want you to build your own prosperity on the back of all these issues I'm going to reform within the governance system. If Alan is able to move that message away from just saying that become members, and members must see themselves as contributing members to this small party, then you can raise that argument out and say, look, you should contribute to the success wherever you town, your district or whatever. And Any a president Imani Ghana or Franklin Kujo one na ditu dwa wo bama ne say Honorable Alan Kwajoche Martin ni UP party na eba no so omo am ye hunu wo munyina so ye efa entrepreneurship na sankrankra bi omunyuma no a eno na Ghana fo nim na dia enya dia dodo no a ebetimi ata na chi afi ye ko manim asase paso do ma henkro ba bi asompa 101.3 wono na abankra chepani a wompotem ho titru ene doma central Honorable Dominic Adomamiyaw na wokokoche matress se de masuafo fofora fe na womoko senior high school sukuntu aso mu no na ne nkomodie mu no wo bebie so ache se sa ne ma ya womde ma nyina no ebinum firi baabi we sei de wode kwakoma adehye Jagre Bekale Mining Company eso wo masene na womode sa ne ma no ema na mmom sa Jagre Bekale womode adwumadi a womode e wo fom agudie tuo no e fa mra kwan so na wo ka ni prenye premfa se wuni a wo no waye se huri a moja mpa atrim na de wo man mpe na waye so be illegal mining wuni ne de wo so pa achi a sa de aba no awi abo no waka ntamaguso no sapepe na mra no ena obedi. The mining ha you only one registered certified mining company and any Jagre Bekala ya you president no ibia aka ono obefa particular bi so na se bio wakoda de pa bia jibeska wakose wurem ana wakose ba bibia so ya adwuma no ni so ane soko efrise Ghana mampanyi John Dramani Mahama o de ompesa ade no enenti the mining osajefo o de ompe galanse Ghana mampanyi do ompe regional minister do ompe mebe mpe se uni ne wantie no ya so
so bratie no de mrasha unsem akɔhye baabi bia ye de asrafo de police fo ebaba betu susa le ka kyerɛ ma me no so ayɛ wa le papa no sɛ saa mrantie no bɛba bɛmfa wie ne ba bɛnamfom ɛnti munim sɛ ɛya ne bibi saa ɛkɔ so sɛ mo anyi ya asutire yɛba mbayimfo a mo kro wɔ no ɛwɔ sɛ yɛ no mo ɛka bi efiri sɛ bio gati kro hɔ yɛpɛ sɛ dɔma mani ha yɛnsu ani tie yɛpɛ sɛ bio yade ahodo a ɛnam kwambɔ ne Aban crash penny or Doma Central, Honorable Dominica Miao, Yadoma Kennedy din hono, and a West Strigalam say, way a bread Jackie Becala for, one more trank in a mattress, and more for a fin walk to Kuntuasono. Nana KJC Company Limited, Cassia Bar, and Point Homeopathy Clinic, Jena Baba, Naton Tina, 74 Mr. Genetata, and a Ugusua Wuti Sompa 106.5 FM Akrana, yet was one Honorable Eric Opoku, and was Swafa Wosheniani, and Nikia Jumaso. Now, what dear to just say, or may you queer former Dimpa Womobono, and Yasam Ketua, Yedihuagra in a year, 2024 National Farmers Day celebration, no, what done a day, I won't cry. Now, and it's what they want to that's what I say, feed Ghana, eat Ghana, secure the future. And it's a Ghana ne die, and na Ghana no necessary man duani die, na Ghana dachi ejana naso. Now was the 2025 National Farmers Day no, ebekoso ewo ho, and no ewo voter region, wamo ahinkro, a hona jumedi ne bekoso no wechiremu, se jumedi awodo mo be ni nyina no, wamo ebe sha bohu da wupa, na bi ti se illegal mining activities awodo, anasa galamse no, wama bohu da wuram yetu asie, and wechirem se udru ho a, ebeku adwuma nso a, wamo bo mo ho modin yie pa, enunti ena fi National Farmers Day no yedi akwakopi voter region Farmers Day no afi bia ye no region bi mo afi we ye hwe ye no na region ye bi o ma chapa no voter region enu ti na yedi akwa voter region then again so akwa voter region adwuma kese wo nyina ye ku adwuma in all the districts ku adwuma nko na omo ye na afi ye hwe production free voter region ba encourage pa e dey be say yes ehia di we ho na epagya omo na mining nyina ye de kanya yakuafo se ne afi bia ye no afi Farmers Day na be so kokora because nyima hodo bebre na ye no mu enti ye the investors any researchers Eni yeti ye Honorable Eric Opoku oyon swafo hyenuane eni kuadwuma so 2025 National Farmers Day celebration no ene woda na die ene ode sansempo yi etu dwa wo sane mu Bra abandada no wo lanchi dwumade bia woto ne din Green Ghana na ebinim say ya aban na japade nti pa bia obebo wo ho na wo so bia so gine bibidie na ekwawie nnua ayeduaduaye ebi kura na ntwe wi ni nyina bi mu nso atwetwa bi kura de ahyeja na de yebetutu yetutuo na panin bia fra na po nwa achuku wo gusu a wo boda Europa hia se yema yempotamu nyina ya habamono nti anyanwa se abanyi asoe bi wo green transition esanso ka ho na wono de se ne ba yade a efre ne se asma sa asma yi kwan ya wo fa so a wonya ye ne nyina eye wura etoda ye hyehye wo yempotamu afi nnua ye twitwa efiri yempotamu a nka no be ma yemframa papa ende so wonam awo boda wura che se e wo se nnua ebemben ye na adoma ma yemframa pa na afi ye da achene nso yenya apomuden papa na po nwa atwuku e ka sa asemi a wonam bo ho da wuro nyina no international national reporter na no ponchecheku no nam watasi bi mai. It's not something that sometimes we feel maybe somebody or somewhere. But what is it for us as individual? What acts do we undertake? Do you burn waste at home? If you burn waste at home, then you are also part of the problem. So we should look for ways. Instead of burning waste, what options, sustainable options do we have? If it's to dispose the waste through, I know some of our communities, we're still pushing on that to see how best we could help in terms of waste management. But we could seek sustainable ways to manage this waste than burning. So some of the acts which we also engage in, we see a lot of tree cutting in our community. These trees are filters. They help us. These are life. And we also have a project to which is a cut the tree, cut the history. And we are for one chukua. Nebanya asthma na asthma inso no. Kwanya wo fa so nya ye no. Ebi hu da ubo na wona mo bo. Nti wura ye se bola be fa no wabo anu wo hye wo fi a. Enya de awo ye fi hofo adepa. Na opochecheku sandi ababedan ye biem se president edema Bola Taxi and Tricycle Association BTTA eye owuraire Lydia Bamfo na nasema odi atodwane se aban ebuo mo nichie na aban ebuo mo nimtia na aban enhyedamfo mo nyehwe na so aban kan hunu se wo bugimadi a wo mudi ne ebu ankasa ye wo waste workers anasa nipa board yi wo mo sesa na wo miamia na de ahonedie mapa aba ede nyuma bebre nso abanti aban no wo twa na
ni a wontwe nanim fanhye Bola Taxi and a Tricycle Association no a wo mu di dwa eba akobadua na transportation services ahodo bebre wo mu di mutinteman oni na no poncheche ku twetwe nkomo ena owura bamfo ebo amane se obesra aban se aban fa ne nan ensi fom na emoa bia wo mu ehia no obetimi dia mo ma mo dwumadie no efre ne monyam akwa ne monyam mu try so obehwehwe the correct informal waste sector no because all the municipal assemblies no involve a lot of waste management collectors as in informal waste sector no a lot of management municipal no yewo lada de kutopon yewo lankwantanan yewo adenta yewo gan east yewo abrekuma yewo a lot into government in behwe obey involve the frontiers so that yes we be government in a policy about the waste sector ama anamobia or one as a government in it too yes so here to me I get involved of it. When yen a owura ye lead abamfo a wo ye president dema Bola Taxi and Tricycle Association di tudwana wo be wie no en wo chiem se nipa bebre wo twaka wom en enima bebre ho nso obetimi aboa wo mo enti wo bonipa bi abaso e wo adwumaso ne adwumaden a wo mo ye nemom esese wo bia nso ehwese wo betimi ede nanamo nso asisi. Some of the NGOs now sometimes they take the informal waste actors into granted now. Omo be force ni omo di ye interview omo di ye research omo di ye niam bia no omo di atwetwe abrofo akese grant edinya a lot of granter yen me actors na ye adwuma ma omo yenya ho mfaso bia ha no ye be sere wo mo say it will better for now say ombe advice wo mo because enche our lawyers will start chasing them. Wie enti de ma me kan se wo mu anam abasa mo pe enhwehwemu no ma bi o mapona mo mo gi wi a na ma trotro bofo akese na mo de akwakogi sika mo gi sika no mo mfa mra association no e mo mfa nya adwuma nti wo mo nhwe mo ho yi kase ebo wutie free Sompa 106.5 FM Accra na me kan wo sana na KJC Company Limited anopa no nsia kase ebo eno no eko ba simpre mo se me mo aso nte se wo pe quality building materials e na kache se wo pe nadoa wo pe plywood wo pe building wires anasa cement iron rods ne roofing sheets ya eno de no anie wo ye mu afa ye no mega hyase ne yawieye ene wo kona nimu ankasa eti bomodin ansa wo besi wo dan wo wie na wo chance wo bewie ntentem abasa hare so no mirikatenta ekuo basimprimo na KJC Company Limited no ye fa no wo bemaba evise adansie wo niam de wo wani nyina bia ye papa ne boda fom wo ma free consultation betimi atufo na bi se apam afa ne wo be pie nkran ya afa ne wo be pa asase wo si a wo kwa ekuo basimprimo no a chense nkran de wo ta asase na ye ntonto ente sa wo na langas fo ababefa eti betu cement ni biko na fa koto foundation udi oja hokre no eye ana koto wo bi na fafa ho ni nyina abekọ yi a na eko ba simprimo na eboa wo eti mu amu okumase ne nkran depo akese no mo mfre 020 435540 020435540 na wodem ena enwachi no so endpoint homeopathy clinic Dr. Dubois more than 17 years and what the alternative medicine I have homeopathy no ebaye no mo de omo ye ne so omo ye research no mo the root cause of the disease eti enye wo mo awoko ya wo semiti ye me ya yes de aduro konom na ma haye memfe majonko mintimi ngo yes ko yes dabi wo mo de wo mo e wo radiologist esa wo lab technologists omo behu ehimfa na efri yare no the root cause no pa NSA na fe endpoint homeopathy clinic Dr. Dubois ene dom no mama wonu no mo ahyew ye de wato aduro so afi say ye stroke wo fa baby na adjuju say ye prostate enlargement say ye awo na wo pe ye nerve diseases kidney issues liver issues physiotherapy massaging ne nyina wo ye ho adwuma eti say wo kuma say ye kronoma bo hia na say wo nkran ha ye sprinters kwan so baby e fra what shall signboard no say wo busa akora e be kire wo obetimi afra endpoint homeopathy clinic I was 0244 867068. I 0244 867068 and 027 423-4321 027-423-4321 Tontina 74 Mr. Immune booster papa Tontina 74 Mr. Mabama ye no swate Tontina 74 Mr. Yatemoswane ya sorry eye T74 na sa T74 ya ye dia bai eye Tontina 74 Mr. no ye mu aswate se tetidudo no ene aye ne tise nsuo eti na nanom de so wo no mo na wo manyinya wo manim we de wo no mo na wo sere wonum tontina 74 mecha na wo sredi enti na wo sere wo sre fi se woni padua no kra sese e bi se wo ma na de papa eti wo ye obi a wo nu odo so a na kire se immune booster papa na bi ni ho e bi se yare bia benya wo a
nature say immune system no wo ma ye mene eti de ma immune system ni jana na so pabene so na wo bo adwuma eye 74 mixture wo no immune system ni jina mo na so pe asthma ba no ma pam no chest pain ba no ma pam no hepatitis B and C no ma pam no kidney infections no ma pam no liver infection no ma pam no prostate enlargement no ma pam no wanum na sent wo na adwane ko ulcer no ma adwane ko menstrual pain na adwane ko chronic cough na adwane ko adentia if say immune booster papa no a ye fa ni 74 mixture no wo de ma wo ni pedua sa wo pedodo to wo kan she drug lane and wo koma sen so Ashtown Colina Keba wo betimi afra na bra wo pedodo to e wo 0246073498 024 6073-498 and a 050-1628-931. A 050-1628-931. Tontina 74 Mr. Immune booster papa wadanso. Nana KJC Company Limited Kasebona Wuti Free Sompa 106.5 FM Accra. Esanso nam ye headquarters e wo Kumase. A 93.1 FM Kumase. Ya humeso yeba yebetwaso. Sompa FM. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bag mi. Bra, aden, enen so biem. Hey, time heba me hye ya me ka se yi ba kwin, ani wayi me yensen. Bra, sanya time heba me hya, esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya, me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba mixture. Enye enu nku o, de nanum ato a wontimi ani die no. Time heba mixture duro no ena ye ma wo. Oba a wafa afuro de wo ma akwada nofo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se opetam heba mixture enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Ene herbal shop dodo na emu. Fre 0244 417669. Kayo, set time no TIME. Time heba mixture. Afi malaria fever bi adani ziba ewo munu be tuako. FDA agi adwade nkratoa yi atu. Endpoint homeopathy clinic. Ghana ha di obi anim sesa ye prostate. Na baby omutibi ye screening ema hu ni ye etu ase a. Na eye endpoint homeopathy clinic. Anase eye kidney, eye liver problem. Wo fa baby ena adjujo. Na de fa ne premature ejaculation no a. Ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia. Ase wo di ne ho agro. Ase wo tonte. Ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo. Ema ne mema mo pa wo. Eye endpoint homeopathy clinic. Wo mo dem fua. Yare bia infections bi ne wo ho. Anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo. Kidney problem, prostate de. Eye endpoint homeopathy clinic. Kuma se Ubehu endpoint homeopathy clinic. Ewo kronoma boy here. Ena Accra hanso so de. Wo mo gina mu ankasa. Ewo Spinters bebre friend share signboard no. Wudru na ubusasa wo pe endpoint homeopathy clinic. Obi a ebetro. For endpoint ewo 0244867068 and 0274234321. Endpoint homeopathy clinic. Wo mo dem fu. Tontonte. Yenum nsane e fadwen. Ne e fadwen mpa. Say na nim se brebi beba ama tontina 74 opa ye ne simple T74 abeye adru. Tontina 74 ana T74 asachi yadwene asina nanom dodo so. Se de na dodo bua ma nanom enyare basabasa no saa na tontina 74 ana T74 ebo anipadua no. Ema immune support enti obi onum bie no abre bia ne ho den. Tontina 74 yi nso yaye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ. Samene wa anka fi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74. Se mennom tontina 74 menya hoɔden mennom ne da bia. T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no. T74 ahoɔden ni apomuden ko a. Wokɔ pharmacy ana ba bia to nro bia wobenya tontina 74 yi bia to. T74 yi enye ma oba wa fa afuro ana obi a ɔma nufo ana se obi a onya mfie dumienu. Etufon frɛ 050-162-8931 and 0246-073-498. FDA agi adwadi nkratoa yi atom. Sompa TV Emma Akosua.
Enokre ema katua papa ampaye muamu sanso mo akwaba. Afa abusua yenkwa amanone. Na amanone no medu wura Ireland mamu. Eho na sesei menteme ho ase bia sore ewo wo mu kuropon baako. Enibire ni nyina yese eho yefre ho Klongea. Na Klongea ho a wo mu sun ne se sra dom bia twe wo mu ti wo mu hu so mo ya asrafo. Na mo wo mo ba mo hu se wode muslimi fo pa. Na afa ho nso no muslimi som no ewo ho. Na safo e ba wo mo asko no wo mo abo awura ho. Ade bibia kyekyere wo mo ani aye wo mo ho te se enkrofo no bi. Nenso se wo mo ya kaida fo so mo ya ISS fo ana ahefo no wo mo ntimi nhunu. Enam so ama sesei independent senator ya wo no senka ye camera se badwafi o te se yewura kwa me plus no ma wo independence sa no. Wo mo no bia Sharon ke ogan enne din na nibre abre pa sese wo mo de akwamra mu e chese court mene nimre nanso san hwemu a ese wo mo yo no sese nkakaratu ankoda no ko ekosua arabeke nyina no wo ma hyese yentutum enam so ama imam wo ho na ni abre pa sheikh doctor Omar Akadir na nibre abre ne se we ne nya so mu asem eya tutuafo na pese wo fa nyansakwan na wo mbowura Ireland manum to hye timamufo so nti na yesa na nso ne nyina mu no wo mo ma hwehwemu fiofio pa nkonkosi ase esanse wono yi imam ayeka na asemi Irish Muslim Peace and Integration Council wonneti nti sa asundwe mmra muslimi som no mu ne de eye ne banua baako nti mpanimfomfo wonhwene enwura mu nkonkosi ase na ma wo mo mprento se na ye enkramofo anasade wo hu sa tutrafo ene pese wo to hye Ireland maso Nana KJC Company Limited and Opano Siakasi Bonosi and Smith de Sumono Pedi Makotini be and say Honorable Eric Opoku your swafo Sheniane and Nikia Jumaso Wada 2025 National Farmers Day celebration with the Ewon Kraiha. Now watch him say Jumediana Bakoso Ewo Volta region. NDC former director Eba Legal Affairs Yera Abraham Amalebase Wonya Daji ko Supreme Court na ma me talk no the atono no say ase ni dia free aban ana wo ban ye mmra asem nyina mu ni photo kura no okọ office wa ebi mo ho Oruna Franklin Kujo, our president ma Imani Ghana, achem se honorable Alankwaje Chamatin, ni UP party na wadi aba ne se Ghana fo beji atomua. De Ghana fo nimu no se ankwankro nnwuma anaso entrepreneurship no wobo hu dawuro. Wadi enu wura mu dia ebia na Ghana fo agye no atom. Na Ghana de ye ni abere ho pa de obetimi akon no, won de ye be fa na la galamse. Doma Central abankra chepene honorable Adomami ase. Senye Jagri Bekala aban nim wo mo ufa kwati kwan a wone wode na kasebo ifri Sompa 106.5 FM Accra no efa ye headquarters wokumase eye Sompa 93.1 FM ayiko 100.9 so wokumase Paris France ya Adamfopa Radio takwa Sompa 101.1 takwa de Sompa 103.3 tachiman Sompa 106.1 sunyane Sompa 98.9 enkranza Sompa 90.7 doma Sompa 101.3 and then which Kingdom 106.1 FM ewo mankesim decoder so eye Sompa FM Facebook eye Sompa 106.5 FM Accra. We like your page and now share ebebo and then watching us YouTube yes Sompa FM live. Your website here www.sompaonline.com. Nana KJC Company Limited or to dance huniema and a boy chido main point homeopathic clinic Dr. Dubois Tenkaho and a 74 mission so ekangona ye kwe meka ho senya me aduma 31st October 2025 Sompa OB bus Eye Sompa 106.5 FM no ye masidio no so akwakosi dwom na ye di pie wo kanashi dwom ti kanashi fue ablekuma central fue monhye ye no na ye ba na ye ba no ye ne presenters ne programs nyina ne sponsors na ba na sponsors no wo de omo niam so ba beton no atufo bo enti hye no so 31st October 2025 Kanashi Market 5 AM na ye boy ensese wo ho ye page studio no every Watermelon Street no wodome ne de aba besi Kanashi dwom na ye dwumadie nyina wo hofra no pakosi enumre anopa no nsia kasebo ye ho na wobetie free Ghana Today wobetie free ho first service so Prophet Dr. Kofi Oduro wano nso so e de baba be hyem anyasam ketwa eno achi no enwumaku a ye de wo mo beba
ebi te sɛ Leicester Ghana Limited ɔmo de Yas toothpaste ɛne ne brush aba no wɔn ba nneɛma a ɛyɛ Leicester Ghana Limited Yas product ne nyinaa wɔn de ba ɛbɛtɔn na tufoɔ boɔ ɛde ma mo Bell Beverages nso ɛka yɛn ho Promasidor for the Onga ɛna Yamvita nso ɛbɛba ɛna ɛnu akyi no nso no Time Herbal Mixture nso wɔn ɛbɔ yɛ kyidom 21st Clinic ɛyɛ sciatica expert no wɔn nso ka ho ɛne yɛ pagya dɔme yɛ studio na free dɔme market ha ɛne yɛde akɔ si Kaneshi market hɔ na yɛ pagya dwumadie no mu ne yɛde dwumadie nyinaa ɛde free Kaneshi market ne yɛde afa radio no so ɛde aba enti ɛda no wonu aba Akosua Aboagye behia me wɔ ha Akosua gye wakɔde boaten Agya Appiah Apam Dadaa wɔ Brempɔn ɔba pa yɛ nyinaa yɛbɔtwi ɛne trada ne aba bepie hɔ yɛ ne technician nyinaa enti hya no nso sɛ wo pɛ sɛ radio that get results radio a abɛn wo aba besi wo pona no a radio a esi dwom ɛyɛ Sompa 106.5 FM nko a ɛno ne radio a esi dwom ya pagya de aba besi dwom na anu yɛ pagya kosi dɔme market na nya asɛm ketewa yɛ ne dwomfoɔ yɛ radio ni bomu wɔn na kyerɛ wɔn adwene eti Kaneshi market nso yɛ ba no radio a yɛde aba besi dwom ɛyɛ Sompa 106.5 FM Accra no mo nso mo bɛkyerɛ mo adwene ɛwɔ nti mo ntwɛn yɛ nyame yɛ adom afia da ɛbɛn na wɔtwe ɛyɛ 31st October 2025 5 AM ekosi enumre ni die ne yɛgyina mu a ne yɛdi adwuma akɔpem sɛ no nso bɛbɔ no nso enumre na ɛda no taxi driver trotro yɛba Promasidor anopa no mbɛbɔ mu breakfast free Sompa OB Bands ɛda nso yɛne yɛde kasebo yi ɛso mo anopa yi ɛyɛ me Akosua ago Aboagye wobɛtumi afrɛ me Akosua nhyira me ne me dɔba triple A man Agya Appiah Apam Dadaa yɛde mo nyinaa se ama momo ɛniti